The final declaration. Honorable Daniel Ochem Abuaje had 122 votes. Honorable Francis Asenso Boache pooled 456. Total valid votes, 578. Total reject votes, 1. Total votes in the ballot box, 579. Now, on behalf of my chairperson and my regional director, Honorable Francis Asenso Boache is duly elected. Where is he? Where's Honorable Asenso Boache? He should come. Honorable. Oh, Honorable. Why? There's no microphone. Say the Munya Munimno. Say an electoral commission. I declare me say, when I'm a parliamentary candidate elect our Bantama constituency for the 2020 elections. The Dikano, Medina Sianka Sia, Ababana Kufuado, the president. So Mama Konyano, Simon Sum, Ewo, Nabamu, and then Shra, Edia Breme, and Mabusia and the Bantman. You toss me a no, Madame Mabusia, the enemy member, enemy Yanum, I say, Say, support to me. I'm a very hard campaign process, I go through successfully. Now, Abraham is sharing the campaign, I say no. Mema, I'm out for what I say. Sir, a queen, a MPP internal elections. And you know, a young talker, Obia, Obedi, a Nimkai, and the Aqua, a Concasiano, and none and na, Bantama delegates. A Yime, Semin Amingo Jina, and my constituency. Me that delegates, you know, say. Adia Maya Mamino, and Yadia Mirebe Fida. Na Mestre say, Jumadia, Yadia Sia Nisuno, Bantman Puntuo, and Tina me bad year we say. Na Yamia Dom, na say your corners here winner number Yampia. Bosh Bonina, no, the baby sure say, the baby so, I'm about to put you on a say, Abra, me Ramuno, me who said, Honorable Ochema Boache, or Freme, na Abra be picking, and I'm a cat here. My friend back, man, you know, me did this and no friend, I consider defeat. Yes, and you know, me did this the way I can, me kind of internal election. It's you know,
ahoɔden biara ɔwɔ a ɛsɛ ɔde bɛyɛ bɛtaa akyi no ɔmɛyɛ de kɔ ko kɛseɛ no wɔmfa mmra ne nyinaa yɛnkɔ ne yɛnkɔto ndc na adeɛ baako enti bɛsrɛ sɛ mum yɛ nyinaa bɛkɔ mɛnyinaa sɛ mɛsrɛ sɛ mum yɛ nyinaa bɛka ɛho abom na mahu sɛ me nua banyini kokofuru so wɔ ha mede na asɛ kɛseɛ ma no sɛ ɔbɛbɔ me kyidɔm ɛmɛyɛ kunkunkun ɔka ho bi ɛne ama yɛ wene no mede na ase Nyankopɔn nhyira no enti mede masɛm ba awieyɛ ɛm sɛ mpanimfoɔ yɛ nhyehyɛe bi sɛ yɛnkɔpɛ lunch bi wɔ abata kɛseɛ ase enti yɛn nyinaa bɛnante akɔ ne akɔbɔ se ne adidi kakra dɛm ase bɛkɔ nhyɛ mu Vous avez vu